enti si ehye mra se ejade a wo fa ade no entimi ntwam da ewo yen yasante memu ha eso wo be ma na yinu miinu be ma ibo ka no ko bo obos e kan wanya sika na ankotua ye be china ko na o ka kire na ye panyinsa wo die ma me mfa me bayi ba ko sika ya no won ko ye adwuma o se hwe na wo sika me nko na me die Wone wabusua wone oyire ne wo ma o ba o yire no a wo do no o ja e no ko na yire no o ko kan ya won so se hwe wo yire no a wade akente so se wo no ye yire panyin me ba na nkutua ti papa no no wo musu be bi on fa ni tiri fa ne wiase wo hu se empanimfo se me yonko brebo ene woni ne yonko no brebo no kudi nkomo se die aduri be kum me ho no wo no wadi abu ene ni nua ba de esua enti oye no ko na damfo no ko ka kire ni nua ba ase asema abani o nua ba ma oso okukum no ekanti ne yiri no bia so wa mane ba nkosia no nti wo so okukum kwa no be iso mirikam ko abu asembe na aba nti hudi wo se aden me mana ma wo ye na yegu ho ye de tanyini no atifa adwuma bia ni wo ntimi nya be fa ne fa no ko papa ko afu oba ne ende no obe ni nua be me fa akere kwisi ke ya papa ifere fu ba na ne ba no enu na atifa wo se me na kwisi me nua be ma e ka oh wo de ebu ni esua mo anche atifa ekoro ho kora ni ame ban no su fi o me wo me nua be ma ma anwo ama na branti ko ko ka no wie oba ye na ne wo fase die me wo bia wo fase wo fase dia enti wo soso frame wo wa me fa ni me wo fa edu obi ase ade abu ni asua ye de obi ehunu bi da ti obi a hwe no no nua be ma nka mu na mu nyina mo nya baako ni mfira mu se abusua